obi a onenam ho na yeyi no se omedi hene na wohwe ekuro na wote so no ne kuro no so kakra wo de ya hwe se nipa no kra na nipa na yi ni se omedi hene no omoti nkonwa tuntum ene abosom ho no ya hwe se sa nkofo na brabo no eye different than kuruma no sa nkofo na brabo no eye sonkon echen kuruma no dia na ahemfo mako no masem mfa kwa mako no masem nye papa mako no masem nye papa nemom dodo na no a omodeda enkuru na soso no de hunu se omone enkuruma no hunu se ensonsonya dam de nipa mpo nam konwa so ne abosom so ayi no enam nsumai so ayi no omunim de nyame pe bet omuye bibi ema se de musi hunu ma wosusu emu nuoma no muso mu no omunye omade bi asem enso kwa no omode ye ne toda enipa ne chi no ode na kotenase na afei omobiebie no obiso ache na kire ne ensem bia kire se de ikase oni nipa tena ne ekronim efiri sabe ne kose de ositu na namo de maka ne we mu nyina ne se Israel nyankopon saa na osoma ne difo bia osoma no ma ne nwe ne na kwai danso na wabeye hweso de dia kire saa nom awonto atoaso no ejemeka so difo agema hoyi Ghana ha mhwe nipa wo so ne mabrabo saa no be nwanwa obefa kwambe so adentia Israel nyankopon de mi firi baabi odi mi firi baabi eno na honhom so eno odi maduru baabi eno se menka na hini na temu ho asempa fa nkyira won to aso yi ne ba kru Kristo mu ento baabi odi manam asisi saa na mo no baabi odi asisi no afei no wo hwesa awon to aso yi nipa ma behunu no mdo manam obesimbie enya sori a yekọ ho asem na me kan yo ena no miwura Yesu Kristo baaye no na nipa ekọ asori nanso na baabie nipa na mo sie no na nye enipa ekọ asori o na nya asori fie kwa no ko se ne yedi dwa ho pam wo mo na nipa kọ asori nanso na baabie nipa na mo si no na nye Tino onam na homo broso onna miwura Yesu Kristo so asedan kan dia oto fa pem foforo na enipa no a Israel nyankopon nam na homo broso onam ne bohye so osomaye no onyankopon soma o manipa nyina ante waseda oya sanka oya torofo se Israel nyankopon ba soma na Israel nyankopon no ko yo nade no ono oye ne nyina kwa no medofo mpacho nye nipa nyina ete na se o ka obi nsom bosom ye woni pa ni bi kwa wa wote asase so odi nkontomire owe fish enya adoa odi mako odi fu egu kam enante otimbe na naka so nyankopon ni ho Israel nyankopon so kura nim se ampa ye woni pa te saa ho tinana o kai David nyom aduonomi Psalm 53 o de dentwie se na koma mu se onyame bi ni ho edi Israel nyankopon kura na medofo enuoma nyina wa otemi nka numire na wo hwe me numire enuoma nyina firi ni mu na enipa nim se saa onyankopon we ni hu se ni se wunim ne saa na obi so kura anyi ni se o nyame bi wo ho se enipa no ubu sanse na yede no ba so beka se ne maame na ne maame yede beka se ne na afubo so no aka no de akopem ni nyina nse wo ye dei onte wase da ena no se Kristo Yesu mi wura ne baaye no medofo Yesu Kristo baaye ansa na akire 540 years 640 years or so 640 years ansa na Muhammad eba
na mpacho say 540 years kura yemfiketwa ubisa kramuni omo akyerɛkyerɛfoɔ na omunim saa story we nyina Yesu Kristo kro ne maye ne kura akyi 540 years ansa na Muhammad eba enipa bi tena ase anyi Yesu ani kopem sɛ ɛkyerɛ Muhammad baaye ansa na mo gi adi eto Nyankopɔn somaw emma enipa nyina nyi wuni da oyɛ saa na ayɛtorofo tena no miro Yesu Kristo se nipa nyina akwa kasa mo ya munue ene ye woni pa ne bi so wo hɔ a enye de wo kan so obesane fi na kwambone so odo asɔre sene Onyankopɔn asɛm odo asɔre sene Onyankopɔn nokre odo asɔre sene so obehunu sɛ de Onyankopɔn sipe saa nkɔfo so ɛyɛ many enipa bi gidie eni Kristo mo bet omunim sɛ wo Kristo yɛ onyame asɛm Onyankopɔn oyɛ nasɛm Onyankopɔn oyɛ nasɛm Kristo oyɛ onyame asɛm but enipa no ofin sɛ wagye Yesu adi nanso ye kɔ honhom a da bi onye Yesu ni nemum odo asɔre no wagye adi esene Onyankopɔn asɛm ɛyɛ Kristo but onim ne saa enti nadwen ne sɛ megye Yesu di enti ɛno no yɛ megye Yesu di but saa gidie na megye Yesu di no ye were many of them and nipa dodo a saa gidie na ogye Yesu di da bi ɛyɛ asɔre gidie saa nkrɔfo no so Onyankopɔn soma wa onka hwe mo nte ase adentia ne dɔ ɛwɔ asɔre mu eti nipa na Onyankopɔn soma ye no ɛte sɛ brodifo Mose brodifo Joshua brodifo Samuel brodifo Elia brodifo Elisa brodifo Isaiah brodifo Yeremia brodifo Ezekiel brodifo Daniel brodifo Nahum brodifo Habakuk brodifo Safania brodifo Haggai brodifo Mika brodifo Maraki adifo no doso Yoel saa nkrɔfo no osoma ye ni nyina no yenye bɔne yenka ne sɛ yewo yenye bɔne da wo ɛda ne honhom bɛsane sɛ wo mayi mi ho adi akyerɛ wo mede wawo ntoatoaso akwan bɔne ho nsɛm asoma kɔ ka kyerɛ wawo ntoatoasofo ɛno ano no ansa kra nso ansa na obeyi ne ho adi akyerɛ wo sɛ wɔde awo ntoatoaso ho asɛm bɛsoma no na wo hu sɛ wankasa wapere atua bɔne firi baabi na ɛba ansa na wo hu sɛ wo wɔde wo yɛ bɛyɛ yie na sɛ yɛnyɛ bɔne a ɛyɛ ane nkrɔfo a ɛde asɔre ayɛ Kristo gidie no ɛne mafa Yesu no abre bia yɛ ne no mo hwehwɛ yɛ ho bɔne nkrɔfo no mode asɔre adane Kristo gidie ne sɛ onim sɛ ono kra asɔre no ɔdɔ se ne Yesu saa nkrɔfo no de omote ne sɛ ye ne osoma na ye nye bɔne no abre bia nye ye nokre ene ye tenene ene ye nwuma pa ye yi na di no enye no no mo hwehwe ne bom do mo hwehwe eye bɔne a ko mbɛte sɛ wo mbɛhu sɛ yayo saa na ye ne osoma no ene nipa ntem no esaachi eto betimi ahwiehwia wo ho bɔne a sɛ wanya bia afi no no ahyase no wo kriti obɛhyase
obo se na okriti Israel Yankopon soma me 2014 eno na mo so no yi ne ho adi kire me ose me kan kira asase ni a won to so ise ensori adoso agoro ni pedi yo edesefo bi okumase ya omo sori tia mi di matem omo heda fafo frɛ no mu di matem adentia omo do asori omo no Yesu esi Yesu ayo Nyankopɔn asɛm di Nyankopɔn asɛm na me kana ona kwambɔne dadi no omu chiri Kristo sa kwan so yewa asofo yewa asempakafo a omo he da tenase eduru ba bi no mo ne se nsɛm ɔde asoma me no omo kwambɔne mu nsɛm dadi omo bɔne omo su bɔne ne dadi omo hya se be sori tia me sori tia me we ba kim wabeso me konso we ba kim na de san krofo ni nyina tituru ni asempakafo krofo ni efo asempakafo na de krofo ni pe nyina ne se ka achie no wo mbete se akoa no se Nyankopɔn asoma no afa de yese waye bɔne sei omo he na soma krofo wa bi a me ya asɔre ne krofo na betenetenam omo hwɛ de wo be nyame no mo de bekɔ na bere bi se ba akɔ me da nyame ase enkrofo na sɔre tie me ba akɔ ono asa ko gina radio so okasa sa o se nenso akwa ne se ko no wa o katene ne kire tene ne yende ye no kure di osuma na nkra o de koma no ese nipa na ba ye no di omususu ne se omunum se me ka se Onyankopɔn na Kristo so wasoma me no omo ne se eye nkeka omunim ba bia me firi omunim ne ma hunu ne wayi na di a kire me ne waka kire me omunim ne mache to omunim se mete se won omo temia omo nti nkra bia mfiri ba bi ma se yasomako akwa no kwa wo yesi ono na se nyame aso no yesi omo hwe yahunu se meni adifo no ntem no ensunsu ye demu a oba me nkyɛn a ade bie ne oyɛ bɔne a wo se Onyankopɔn pa obenya bi wo me ho wo hwɛ baaburu ne mo de hwɛ baaburu ne fa bra me nkyɛn omu ye bi a adentia ye ne osoma ye no ye nyɛ bɔne ye ntimi nyɛ bɔne se bɔne da bi ye ntimi nyɛ eto difo agimantimi nyɛ bɔne ebede na maka asɛm we di akyerɛ asase de wiase o ma won to so ya nipa nyina asofo kura preach se ho na ye papa hwan na se wo nyɛ bɔne de me kan sofo bi o se wo me ho bɔne ne wo mfamra o de obi so ye sofo o so odifo agima Benjamin ho bɔne o mfamra ada me se wo Nyankopɔn de ne nsa kan me best 20 something years ni nipa bi o se wo me ho bɔne no de o mfamra enye ya wo mi mu asɛm na meka fet be 20 something years and sana 2014 Israel Nyankopɔn nam na hu mobro so na obeyi ne ho adi kyerɛ me na de etene se wona obo won tirim ba no na Onyankopɔn som a won nenso omudo mani akari se de adi fudwuma tie na omudo mu nsusie na omunim de eye bi ene wona akotu nuro omude nsuma ne suma bofo ye bi no saa nkofo de sa wo hwe omu ho bone a eno ma bebre daadi ama wo fa trosem wei na sa wo de toto won no ye ho a trosem no kwa be mu hu se ene ma nkoyi efiro na dwene mu efiro na honhom bi o nan kasa tu ana mo akopemu ene mo ka difu ye ho asem e de to wo ho so saa nkofo no de opo mo bone a ubenya bi
ende wonche kura obenya bi meme kaese Kumasi yi asepakanfo no ba ko bia no waye no se onde onna waye number 1 omo heda monitor me epem ho akwambone omo ye omo anya bi eduru ba bia fe baye na no obo me wanya bone no de baye bo baye so ye honhom mu ade eso waye me ni so wanya ohemani so obone kwai ho wanya me ne wo ntam ne twe me hwe mu sia na misu me hwe mu sia no ye mmobo se na Nyankopon adwuma te hwe Nyankopon adwuma se na te mo sere ya me adwuma te se na oni pa mo na masase so mo kobai mo nyina anya nsore de na mo te ha de timika se oyi ne ho fi bone nyina mu babia wa pacho no mero hwe odifo adwuma Benjamin brono bia wa ohwe mo so ni ikru bia hwe wa hwe mo so e pacho obi kro wa wo hwe me oba e free so de ni ko school de bia wo ne di first ade teacher ni kire bia wo di first sa oba obi ho ye wan kasa kro oba wo di first sa mete wo papa no da be na akwa so de hu se boni first ni kire first na oba ni di ni kire se ade teacher ni ne twiro se opeso hunu nkura ni nyina modern bo mo gbafa ho no oba ni nyina otwa nde ye good excellent sa na woni age but wo free kwa asore bisa ho se da bei na asore a ko bi ka cho se media menya bone including wo sofo including wo difo including wo sempateni including wo somafo da be ro bi kan bi encheche se amanaman ene Onyankopon temotwe enti so mo hwehwe ye ho bone ye ne osoma ye no mo hwehwe ye ho bone wo de me se me kan wo do pa so ye sofo wo na wo se wo ye hwan wo besu me bone ho afidie ebe yi wankasa wo dada wo kra na wo fa de aba o fa he na wo de aba wanka sofo kura na se wanka se nipa ko wa na be yiwu e ba cho tu di se odi fo ajima ka se Nyankopon asoma na wote ho sa akwa oni Nyankopon hu bia e kire ne wonye nipa ize Nyankopon ahun so ma hunu de e ba de chiem tu fi se mete ho sa akwa se de hu me se mete wi mete ho se de hu se mete wi no afa na fofofo sa no asuma fidie no obenyame na kienya me san kachew kienya me no nke ache eti o mu hwew saa no munya ho bone bia afi na ato nkontompo na o ma hyase ka nkontompo sem de to so ejinani Yesu Kristo nko jina ba bia anka se yentua to da omo we ne bone wo mo anya ne bi se ye ko wensa se obi kope obi se obi ko yese obi zan obi bo obi apo Yesu Kristo shenta de bone Yesu Kristo didi obi atem Yesu Kristo to obi pe omo hwe ya omo anya bi no afi na ato nkontompo omo ka de Yesu nyeye omo ka de ente saa de ato no so omo ka de omo hunye adenti a omo se Kristo Yesu na sem afede nkrofo o ti ase ba enkrofo na do asore no Onyankopon soma na se asem o de soma no e ka wona kwambon ni sei e ho asem sei pe ebi no mu didi asore nim ombe chance ya fa kon bi se de be ya wo na ya soma no omunya ho bone de ya eno de o me fa kon bi so se o ma be ka bibi se etisi ebra ono kura wo hunu ye
onhuni enso no woka okay Mark Mark asempa 14 verse number 55 amen ka se bi nkyerɛw de miwa Yesu Kristo penso esiye Mark chapter 14 verse number 55 Etifia samne se adansi krumu ne enimtiabuo Yesu Kristo enkrofo kan asɛm a enye nokre edeto no so hwɛ sesi yi odifo agemache yi sebe ka kyerɛ wo sɛ odifo bi se bɔ afɔde bi ho no na enye Kristo som nye nyamesom a Israel nyankopɔn nye ne som no a sɛ de onam na hom so de edanche a metime de twerɛsɛm yi emra yi a kyerɛ wo sɛ ampa de me ka no nyankopɔn kora nam nko adifo so di ka kan dada odifo bi tonema sofo bi tonema wa so dem apostle bi tonema wa so dem na sɛ me ka kyerɛ sɛ ɛno nye saa de nyankopɔn Kristo na kwan tie ɛno nye Kristo som ɛno nye nyamesom ɛyɛ sɛ nipa na wɔyɛ no ɔno ankasa ni so ade na ohunu sɛ nyame hu Kristo hu nipa gye omu di hu da nipa so ɛno mu di Kristo nyankopɔn di ato so ɛno mu de yɛ de omu yɛ ne mfa Kristo nye onyame akwan a ɛno metimi de twerɛsɛm yi akyerɛ wo de ɛno no nye adansikuru mu ɛnyɛ de onye yɛ na meka de wo yɛ na meka ɛno nya adansikuru mu ɛno de ɛyɛ de mahunu ɛna meka ɛna odifo bi se bɔ afɔde bi home ana beto asɔre de mu bibi ɛna so iso mato ne dini prayer materials no any items ɛna mo se akade so odifo bi sɔfo bi yes apostle bi yes na se ɛyɛ saa na te ampa saa nipa no ton Onyankopɔn pene so Kristo pene so no kora honhom pene so na se me odifo adwuma me gyina ba bi ka kyerɛ nkrofo se saa de nkrofo no ye ni nyina enye no kora ɛno me di adanse kunu mu me ka atorosɛm ɛno no me odifo adwuma me ka atorosɛm adentia de omo ye no ebia na ye saa nete ampa ɛna meboa pa sɛ de be ye nipa anyini ɛna me ka saa ɛno ye adanse kunu mu ɛyɛ atorosɛm ne omo ton asode de mu ade obi se bafo de be ho me wasode de ansa na Onyankopɔn aye ansa na Kristo aye na se onam na hom so onam emra nso me hunu se enya sa na Onyankopɔn akwatia ɛno de me ka anya adanse kunu mu sɛ nipa na kora me do no ate sɛ de obi bɔ dwama na saa asɔfo koro no difo koro obi we nsa obi twa loto obi ye kromfo obi ye dwamanfo na sɛ difo koro no nso preach ni sɛ wonyae no saa na me de ne tie saa pepepepepe nemu de nipa no onyeye unhunuye na wankasa sɛ nasam ɛka wabɔne fo sɛ me ehunu sɛ sisan wadwene ye hunu sɛ baabi awɔ no wo se wonim awurade ne nte saa wo se wonim Onyankopɔn ente saa wo se wonim Kristo ente saa sisan wadwene firi wakwambɔne so ɔdɔ asɔre nti ɔno abɛtena se aka bibi adanse kunu mu ɛde ato so na adanse kunu mu fo nyina so benya won kyɛfa wo gyama ne hunu na ɛbanim adanse kunu mu fo ɔmo nyina benya wo kyɛfa ɛwɔ gyama ne hunu no a ɛbanim
Marko asempa na yentie. Ɔse na asɔfo panin ne badwafoɔ no nyinaa hwehwɛ Yesu ho adanseɛ pɛɛ sɛ okuno. Na asɔfo panin no ne abadwafoɔ no nyinaa hwehwɛ Yesu ho adanseɛ pɛɛ sɛ okuno. Nanso wanya bi. I say Obaka 2016, 2017, 2018, 2020 day ba. Enkrofo do hwehwe me a omo ya say me kokora. Ba bia mi gina no. Mo me hwe mo say mo ye Yesu na me su. Me hwe mo na mo ye Jesus ya. Me hwe sa akofo sa na me su. Say na Yesu tie. Hwe na say careful. Yesu pie ba bia say na tie na ga ya me say kan ba say ho. Come back to heaven. Say na Yesu te. Omo ye hwe me ahu ya say me kokora. Asapakafo ba ko wo panyini. Oya ade se o se me ye baifo de ye nam se o megina o mekire me se me ye baifo a. Asi e me do kama sema wasori begu. Ye de wo kire ne rof. Woni mo hon kra de kasa. Ye ne rof re ne ni amon. Because only mom cried kasa. Asema okana na anu hweso di fadwa me nto bibi ma wo bi da. Ka osuru muwa me fo. Na onye me din firi nkwanwo mo. Onye ne bo sha ode ma me ko onye mfiri me nsem. Me nto bibi ma wo bi da. Me ni mmiri obi asika da. Said de mo ko mo gina wo ye ma me 10 million ne 5 million me nye bi da. And so 2020 as a 2019 what can assassin no and na wo ho ba bia Kristo di ma bedru na wa so hwen sam atoto ke wonu mu asem kura asem akofa brew so asemo mfa mo nsan kame nipa amasra no Yesu di obi abetimi abobi di atwetwe no ade aye ne ho akasesem apagya na batire wo na waputu agu babi no waputu na wonam Yesu hwe obi abetimi aye ne saa bete honhom no na be kire honhom no ene be kire adwuma no ene na be kire Oni yoye no eno na bekire usuban no eno na bekire wadwene no eno na bekire ndo se asofo ne hyase se obepe Yesu ho asem bi a obegina so no de akuno se ade we onyankopon se yempe ompe Yesu ye hu se wo ye bi omo no ye bi obeto omo nhwe omo de no omo ye de Awurade mpe beto omo nhwe omo de ni Yesu Kristo ne ya soma no omo no mafa omo nsa asofodie ne da ho efri efense osofu Elon amro odifo Mose ajanum nyankopon ka tense ko obehia wonua Aaron ona be okasa mafo no na wasema ye efense Elon sofo de ama no saa sofo na target ya nam asofodie ni mu saa no ma efense Elon asefo Lewi ma be ye asofukuo no omo na mu saa de abasa omo de abasa ati omo na asofodie na mu firi makoma mu omumu no ene ye omumu nsum na ye no se nyankopon de honhom som obi a omo nte saa nipa na se Israel nyankopon na honhom so yi ni ho adi kise na ko obi no osoma na omo nte saa nipa na se adentia omo de ne firi nipa nhyehyeye mu enti omo ye omo adwen se omefa kwan bia so nya Yesu Kristo ho bone bi beto mo bone de omo anhwe enkofa na anhwe omo bone Yesu Kristo de no mo hwehwe osina wanya bi
na nipa pidi adansikuru mu tia no nanso won adanse no enhia ose afa nipa hya ase se mu di adansikuru mu asem anya ne kora ye ka to Yesu so oya mama kai na no obi fra afidi Yesu se obi so wo kan se wo hu odifu bi sei ni ya enam sa ko ndidi wa asore mu nti no aye fast was o die said you for me hunu yeti bi so ne ye bo ensan advert udi adansi kunu mu se ya empa be so na o die akonwa be mu na o tenan ehunu se Righteous TV ye bo ad fence advert wo so Righteous TV akonwa be so na o tenan empa be so na o da ehunu bi adansi kunu mu the ultimate say nipa we nsem ode soma me makwai no nsem me kan na bone fo sem sabe obesan no ko obenya nanka me maye bone nanka ode ahira awurade wote woni se obekọ nsem gem no afame mama me nkwa dia dansi kunumu ɔsɛ nkrɔfoɔ no hyɛ aseɛ sɛ wɔn bɛdi adanse ya adanse kurumu deɛ tia Yesu sɛ wɔn bɛnya na bɔ na sɛnium wɔn bɛnya na kunu ɔsɛ wɔn yɛ ma nipa nyina nipa ahodoɔ bɛgyina hɔ di adanse ɔsɛ wɔn di adanse na ɛmfa enhyia ensiso ebi nipa 100 wesise wɔn nyinaa baako wohwɛ Yesu Kristo a owura na ogyina hɔ na enhyia deɛ na wɔn kan furu wɔn tirim ti ɛnoma bi da adi ma ho ne sɛ wɔn ka to Kristo so no enye saa ne tie ade ne kura nsi mpo na obi abeka se na anu mehuni adansi kunumu osi Kristo Yesu mi wura ne bre so no saa pepepe enkrofo ne hya ase se ye be create bibi ensem bi di ato no so omoya enyeyi edofo odifu ajwa Benjamin esi izo nyakopon na hom so asoma me e wa won to aso yi mu wode nsem na asoma me enye kyerosem baaburu ye ho a munim no baaburu no nsem ne de meka e de be hye de wode asoma me ne ma na ahye agyanom de ne ma ho nse agyanom ya anokwafo wode nsem na asoma me menya diifo no motonton nsamena ne nku no wo yere ne ensuo ne powder ne ade no honhom ode ma me no enton bibia nso ma anwade eye nsenkyere ne omama ho de ne honhom bibia ne wa meton na no so na masomafo ne nsaso ye anwade ne nsenkyere ne hodo ona me nsaso waye ne dwuma ona me nsaso na ne nsenkyere ne enti wasoma me obi betimi atie papa oya ade o wo kan nokore ne bone de de say pe na dwene besesa ene de ho na aboka e wa wadwene sesa ye if the media aye adwuma fi na no na hu mi ana ase me kan nokore no eti o de koso ana twen ne koso a ne pa so fa betie ne hweso abonefo sem ode soma ame no o de ewom a na ho na wo ga na ha ne de enim asofo kura da mu boyam adifo da mu boyam na asore ba ana de won kwa asore o de ewom so se izo nyankopon ono na yo wo oyofo no no a pa so betie pason ne betie ente bidofo ye ne osomaye no ade ba ko ne se e ka nipa nkonan ka ye bone nye bone atoyo bone de betimi atoye me ka se bone betu ya bone betimi atome a ma me nkyere omu
metimi akoda ne na mansore owuo so nya de papa bet ye de ko nkwagye mu honam fam de nya papa honhom fam de ya de pa na na osomafo no se ase a metie ni Kristo owuo ye memfaso Filipi fo ngoma ase a metie ni Kristo owuo ye memfaso ti metimi akoda enne ebi ana mansore kina eno ya de boni ato me ebi a metimi apie na me nante na me na mapuri ne ho atwa ya de boni be se boni se de onyankopon pe a emre yi kan de ode asoma me wo ho se meye e pa cho pe sumie bi ne da so pe sumie bi ne da so da yesi Israel nyankopon mo me so wasoma me asoma me awon to aso yi mu enipa manche awon to aso yi mu asoma me enipa manche mame no nka asebi tawo no kra no ekontem isi ya etenasi ameno nka asembi na Lucas empa etinkono ni moye aduasa nson Lucas empatinkono ni moye aduasa nson Luke chapter 9 verse number 37 Etifia se mo se abofra twafo bi ayaresa abofra twafo bi na yaresa osi na eba se ade achiye a ofiri bi poso si fam no enkrofukuo bebre be hia no na hwe obarema bi a ofiri nkrofukuo mu tie mu se kyerɛkyerɛfo mesrew hwɛ me bayi na ɔyɛ me bakoro na hwɛ honhom be kye no na ofum mu bom na esensene no manano twa ahuro na obufa so na edane no ansa na agya no na mesre wasuafo no se wontu no nanso wantumi asi Yesu Kristo breso no Yesu Kristo nyankofo bi afiro mo suafo ena enkofo no ayo man hu enwema a onyankopon nam Kristo so yo na afei enkofo na ayo man hu enipa na ni Yesu nam na afiro mo suafo no omo no se enkofo ni Yesu nam da bia enti obi batwa ena okofa na bere suafo no se osere wo muti papa na sem okon papa na Awurade sha papa no buade dodo oso wura mesre ene nipa mu ade oso wura mesre wo suafo no o pefa ho bi no osre asuafo no ene ya na ye ne pasa so hada no so kura nyame na ho abo no ho so no pese oji ufiri wo ha mu hwe oso owura mesre osuafo no se wose Yesu na se na Yesu ko be poso ko bom pae na oni ho papa ne batwa no de ne bre asuafo Peter ne efense Yohane ne Yakobu nom Simon nom Andrew nom Philip nom eno wose mesre mahunu mu papa da bia mu di ne che anwanwade bebre na sie eti yesrew mon samba yare ma me otwa
wɔsi asomafo asuafo ne ye safe rabre ne efro mu asuafo pacho hyɛ ne nso sabre ne efro mu asuafo omu ye yare na anko ti Kristo Yesu mi wura ne free bepɔ no so a wo sane aba no ha na papa ne hu no ɛna wo sɛ pa ne kyɛw so sere no ɔhwɛ ne ben wo ye ne bakrope okɔ asɔre ane a kyerɛkyerɛ wo sɛ Filipifoɔ nwoma se adom akyɛdeɛ ne gu ahodoɔ atoto ɔsom adwuma na ma nipa nyinaa na yɛ nyinaa yɛde asi na awie Kristo nipadua baako no ne pa kyɛw Yesu ne wɔ ne Peter nom ne nam ne wɔ ne Yohane nom Yesu Peter bɛdi n'akyi bɔne bɛ na no wɔyɛ adan na Peter Yohane ne Yakobo nom obi di twɛrɛ ba wɔn antimi ansa adan na Yesu antoto ama wɔn ne kɔyɛ Yesu nko a enema mo osiro okɔ asɔre na honhom ni mu a mode mutire pempem Nyankopɔn asɛm wodu tire o wode bɛ pempem Nyankopɔn asɛm sɛ na papa ne hunu sɛ Kristo Nyankopɔn nam so yɛ anwade yɛ ahodwiridie yɛ nsɛnkyerɛne ne tumidie wufo osɔre a papa ne hunu sɛ Kristo asɛ wɔnam hɔ na saa deɛ ne yɛ adwuma but deɛ Yesu Kristo fa yɛ ansa na saa deɛ ne yɛ adwuma no papa ne nko bisa sɛ suafoɔ na fa hɔ papa ne nko bisa yo sɛ baabi a mewura Yesu Kristo fa yɛ no asuafoɔ na fa hɔ enti sɛ yɛkɔ asɔre na wɔ sɛ Filipifoɔ nwoma sɛ watoto wɔ som nnwuma na ma yɛde a ɛne Yesu Kristo mamunya ne gyidie ɛsɛ ne brɛ so na Peter no mu di n'akyi Yakobo nom Yohane nom Andrew no mu di n'akyi ne dɔfo obi twa yɛde ne brɛ Peter mo yɛtoto wɔ som nnwuma de a ade na Yesu antoto ama wɔn wo ka sɛ Nyankopɔn wɔ me dɔfo fiti ya na aba wo so na de yɛ adwuma ɛwɔ asɔre mu Nyankopɔn me pa kyɛw ɛnyɛ ofiti ya na wɔsi Nyankopɔn aka sɛ watoto wɔ som nnwuma no ɛnde mo amode mo adwene bɛtoto da bia so mo behunu amane da bia mo behunu sɔhwe da bia mo behunu ɔhaw efisɛ mo de mo adwene ɛna atoto adentia mo aka ehunu sɛ saa na watwerɛ no ɛna na obesi nto odiifo agyeman deɛ wɔkan die na sɛ na sɔrɔ ɔno no nkwa na bɛyɛ anasa mi wura Yesu ɔno nkwa na yɛ anasa ɔne Peter mo na yɛ wo ka sɛ Nyankopɔn honhom yɛ ade ketewa sɛ mo de rɔfo kɔtena sɔre dɛm na mo de kɔtena hɔ a mo de mo gyari ne mo wisuo na mo pɛme ne mo week mo trouser na mo de akɔtena sɔre dɛm no atoto wɔ som nnwuma ama mo wu a we shall see sɛ mo yɛ brebre na mo wu a we shall see hwɛ me dɔfo wa na ka kyerɛ wo kyerɛsɛm yɛmfa yɛ graduate ɛnkae ne sɛdeɛ wɔhu saa atwerɛ ne nka sɛ wate aseɛ wo daabi ɛnyɛ saa de tie mmerɛ yi yɛde honhom ɔde honhom ne ma ansa na nte aseɛ aba school hia deɛ waben ɔyɛ clever ansa na wate krataa nwoma sua na wɔ school mu nase nti na akora kɔ school no ɔnyɛ clever ɔnte nwoma sua ase saa na kyerɛsɛm yɛde honhom na te aseɛ nyɛ school no ɛnyɛ matumi makenkan no masanka baako paa no ɛnyɛ matumi makenkan ɛdi Yesu Kristo sɛ yɛsoma na sɛ wo ka asɛm na nipa bɔ ne dia ɔnsan wo na ɔno so pɛ wo so deɛ ne bɔ ne dia so ɔbɛsan no dabi saa na bonsam yɛ nipa ɔma wo nsan dabi ananka na Onyankopɔn Adam ne Eve mako di dua ɔsɛ mu nie Adam ne Eve mu mfiri ankɔ ɛnyɛ no ne Awurade yɛ pa akyɛw ɔmo saa yɛ ɔmo ho nyansafoɔ ɔbaa no se ɛyɛ bɛrima no a dabi bɛrima no se ɛyɛ ɔbaa no a ɔbaa no se ɛyɛ wɔwɔ no a
kabema ye dai ye Nyankopon ye pawchew oba so bunkuto ye pawchew we de da bi Adam ye dai wo se ye oba no a oba o se ye wo no a boni na de di omoni beba omo so no omudi omunyansa ene Onyankopon di asie okay say ye oba na ye wo ne de a me na ha me yo ye mumfiri hanko ene ye ne ene ye ne a fe di awada mo hwere ko ne ho aka me mo no ndi Yesu Kristo bedofo ono nan kasa ne breso no na se woni efe ne sei Kristo asafo ne wo na se yatoto osum nnwuma na asafo no kra na wo ho ache ansa na Yesu Kristo ba bi se Yesu Kristo bae no na okogina so no dem hia dem kasa o kire enso nkrofo opa wo mo no obi hunu ahode e wo Kristo so nto nim se saa na nkrofo iti wo so de ne ba twere koye no wantimi ansa enipa asuafo ni nyina ka mo mantimi ansa de mi sase se ne Yesu Kristo no so ono nko na ye adwuma na na ase kire ototoma enipa ewom okay ye da se watoto osuma adwuma no de ama asafo no be ba jo Yesu Kristo nam no Joanna Susana adwuma be no mo ye o Yesu Kristo adwuma na o yenim no mo hye nkoma na no mo kanyamsem no mo sayare ana no mo tu ahomone me pa to no mo ni Yesu achi bi watoto osuma adwuma ne de ya saa nkrofo no adwuma be no mo ye Joanna no Susana no Mary anom adwuma be na no mu di Yesu achi omo ko preach asoreka ngomosia ekum ni pantiase ba bia mi wura Yesu Kristo onam faaye ansa na honhom no wo no so eye adwuma no Peter no munya mfa ho edi Peter mo enkrofo edi enkrofo de omo twere ba ya omo ntimi entu na dakoro Yesu Kristo se me soma mo na Yesu Kristo soma wo mo ena oye wo madoye kakra okay Luke chapter 10 verse number 17 oye wo madoye kakra otiche mu mienu oye wo madoye kakra yenti ehokra ma bodo ba benka kakra ncho o se na aduosu mienu no de anije san ba beka ase Awurade odi nti ahomoni mpo abre wo ho ase amayen tio o se aduosu mienu no afa de da bi de omudi anije esane ba beka ase Awurade odi nti ahomoni mpo abre wo ho ada wo koya Yesu hu mo bo kakra ahomode kakra so mo so a omo koya ada na ahomode bre wo ase no so wo ba no boni agise ya adenti ani nya na fom eto munye so mudi Yesu achi ewa no musaka ne sa afofofo se de ye de okwa so da de da kire wo no ye be kire sa wo radio so basa wo be die kire wo be wu wo ba dan na Awurade tamfo wo de wa kire be create de all kan no wo tu na mo bi a honhom fa ma wo be wu bonim wo be wu wachi wadiem edi Yesu ada osuma Peter no mo koba ya ada no do mo kakra ahomone bre wo ho ase no eniji e ba wo mo no but o se wo mo ne Yesu nam no enye fiti wa ada no obi so de yare ba ya fe de o mo ye ya anye yi enti onyame mu no enye wo ba asore ya wo be ya asore ba no na mo nsore ma ne kura mo bone kura ma hu na kira kwai boni mpo motimi atimo ho afirim
bɔne mpo motimi atem ho afirim na Nyankopɔn abɛtekyɛ ɔsom adwuma de ama mo abra wig ni pɛmi egu mu tiri so mo ɛma ɛhyɛ trouser legacy ahodoɔ mo kɔ asɔre kɔ mo nkata mu tiri so mo kan mo se no de wɔsɛ wɔde tiri nwina mama asɛn katasoɔ ɛhɔ kwa de nka hɔ asɛm nyɛ hɔ asɛm ne yɛka mo wɔ saa adwene wo nyina ne nyame di asie na wabɛtoto ɔsom nnwuma de ama mo etodifo agyeman eni kwa asɛn ke bi ɔno nko ayi Nyankopɔn adwuma me dɔfo woni ba bi a me fa ya nsa na honhom ohunu ye ba me so hwɛ me se wo de tra bi hwɛ bi kura nka bɛwu am yɛsiew tra bi ne hwɛ na aka sa honhom wɔ mo si asɛm ɛka ne a nsɛnkyerɛ ne ɛde ma no me pa kyɛw nkɛfo nka masɔfo no kadada nka muhunu modifo no ka muhunu wɔ mu me bo asetɔ no masɛnka ehunu musɛm wɔde ama me nkɛfo saa nka masɔfo no yɛ wo ya bɛto wɔ mo no ko obi anyɛ ne saa nka saa no obi ayɛ no wo ka so fiti ade si so ana aben ana so ka so obekɔ na esiso na aben na wudi obekɔ no esiso na aben na wudi hwɛ ene mbe wo bɔnem ezamo de mo adwene ene kreti Nyankopɔn adwumayɔ ena bon so bi tia so no ono boa pa no wo hye nkomtoro ade nte wo se yatoto wo so nnwuma ne de ama no wo boa pa ono anim se o bibie ne wo ema ne sai kire se ohunu bibi no wo hye nkomtoro kekan komhye mo ba asore no wanka bia nkyere wo hunu se nyame abie nani ye wo asofo meni se ye bie fun lai etum ne de atemu da begina ho se ejanie he sofo wo sofo asemasi difo asemasi wo se Nyankopɔn abie wani wa bie wani ana wo mie wani ahɔ na nka abehunu se Nyankopɔn da ahinta asema de kyerɛ wo ɛkwan bɛ so se utwa tora ye de utu gyanim wo ntwa tora akɔ heaven ahɔ na nka abehu asofo be resign adeti amode moatwe ɛna mode ti Onyankopɔn asemase na mode mo akwambɔne tumu anamo ndi Yesu Kristo breso no onam esoma esuafo no bi de yare baaya wo mu antumi entu afeidie Yesu Kristo oye na dwuma nyina wieye na obekoro no enam se honhom no se de mo si kan kyero na mo fa na nya sa na tienti Yesu Kristo kra wa kan so mo anhunu oye na dwuma nyina wieye a obekoro no o ka kyere asuafo no se mo nkotwen kopem se bo hye de beba mo so Peter Yesu no mo nante awie wo no mo nante owu a wo kro no o sore ba ya wo kro se mo ntwen kopem se na se Peter no mo ne nam nyina se bo se bia ma musu o hwe pedofo mamu ni enipa echi emfa nya nyamedwuma Ghana sofo yo hai adifo yo Ghana asapakafo emuada madin asase we so no ofa asofo 1000 begina ho a ye ka so mu nyina nya bia anhwa a emu be 20 de betimi survive 900 and something anhwa mu nyina be wu edu fin se meto na se de mo adwen na mo de Nyankopɔn adwuma ene mu nsusu na mo de akreti nyame afa no a mu ne se ya asore ne nyame dwuma no eno abi no odifo agema akreti no de to wo de kasa ho hwe ubewu bonim ubewu ewo bonim me se Israel Nyankopɔn na mo so aba me nsra wayi ne ho adi akyem na ho so asoma me na nyese madam adidi amemeto edi aduane fum
ɛna ɔsɛ sɔre kɔ na masoma wo hwɛ mademu ada saa toa so 11 years ɛna ɔsɛ sɛ me nko na mɛyɛ adwuma no ana me ne asɔre ma no na asɔre ma no odi bɔda da bɛn ɔhwɛ awurade wɔ hene ma kɔhwɛ awurade no ɔno ba bɛpɛ ne kra nkwagye a me nsa nkɔkyɛ adwuma ma no me di Nyankopɔn bɛdi saa rɔfo no awurade Nyankopɔn mi wura Yesu fa wɔn toatoa so ɛbɛbɔ ne mfiri mu ɔmfa mo bɔne mfiri mu ɛsɛ mo nim ne mo yɛ na mo nte deɛ watwerɛ n'ase ni saa kasa no saa twerɛdeɛ no agye sɛ deɛ ɔma kwan ne ma kwan na mekyerɛ wase a wate aseɛ ɛde wobɛfiri baabi na ɛde waba ma memmra ha da bɛn na ahunu sɛ asomafoɔ no da bɛn na ahunu sɛ ɔmo nam no ɛmaa bi di ɔmo akyi a kirikirikiri ɔmo nso wakyekyɛ ɛsom adwumade ama wɔ mo da bɛn na ahunu yɛ sɛ asomafoɔ no nam no ɛmaa bi di ɔmo akyi na wakyekyɛ ɔsom adwumade ayɛ den ɛde ama wɔ mo asomafoɔ no awura no mu nim deɛ ɔmo yɛ o ɛsɛ ɔmo fa mu no ɛkwan yɛ fa so ansa na bɔhyɛ aba wɔn so no ɔmo hunu sɛ ɛnya agodie nde bɔhyɛ bɛtumi aba obi so wɔ asɔre nso ɔde bɛyɛ adwuma a ɛbɛtumi aba ne so but ɛkwan bɛn na ɔbɛfa so ansa na aba ne so ɔno abɛtwa toro sɛ aba me so anaasɛ ɔbɛtwɛn ahwehwɛ awurade nipa na ɔbɛtwa ahwehwɛ awurade anaasɛ ɔbɛtwa ahwehwɛ awurade nya asɔre a wɔkuro dabi ɛno nka ho asɔre de ɔbɛkɔ ɛno fato nkyɛn sɛ ɔsɔ pɛ sɛ awurade nya nkɔpɔn sɛ ɔsɔ wakyekyɛ ɛsom anwuma no nti wakyekyɛ a Luke chapter 9:37 no mamenkan verse 41 ɔsɛ na Yesu bua sɛ awo enema a woni gidi na wakyea mentena mo nkyɛn nkosi daben na mento me bo asɛm ma mo fa wo ba ne bra ha na ɔreba na honhom no himu no hwee fam na ɛsensene no na Yesu teatea honhom fie no na ɔsa abɔfra de yadeɛ na ɔde no ma n'agya nipa na asuafoɔ no yɛ ya ankɔ no Yesu Kristo ɔbaa yɛ ne kɔ ade na Yesu ankyekyɛ ama wɔ mu ɛsɛ onim sɛ ɔkɔ bepɔ so mpae ba obi de ne baba bi si akyiri yɛdɔfo ni nyinaa ne sɛ saa kasa no atwerɛdeɛ no ɛnyɛ sɛ wokɔ asɔre a na mote hɔ na moakyekyɛ ama mo ho moyɛ saa mu nyinaa mbɛyɛ atorofoɔ bɔhyɛ no yɛtwɛn ansa na aba mɛpa kyɛw ɛna na ɔsomafoɔ Peter na ɔntumi nsa yareɛ na ɔnka ahenni ho asɛmpa na ɔntu ahohommɔne na ɔnhyɛ nkɔm adɛn na Kristo de wiemu nyinaa maa no ɛna na ɔsomafoɔ Paul na ɔnka ahenni ho asɛmpa na ɔntu ahohommɔne na ɔnsa nyarewa na ɔnhyɛ nkɔm adɛn na honhom no de wiemu nyinaa maa no na honhom no ankyekye bisa ɛna na ɔsomafoɔ Paul na akɔla Timothy ɛhɔ a na ɔsoma nsɛ kɔhwɛ ha asafo ne bra ne yam yɛ ne yakɔ Timothy hunu kwan bɛfa so a ne yam ne bɛkɔ ɔsomafoɔ na honhom ne baa ne so no wɔde ɛkyerɛ nsɛ woyɛ funu yadeɛ nti kɔpɛ buwo sa kakra ne nom
na na bofra ne te wo nim se Bedofo di fo agema Benjamin ni ye ne osoma no wanhwe ya ye be sinti dua ma wo ahensem ode man no enye modifo ne de ni bi na abeyese de wo ye bia wo soma urade ye ne wo ka de mu ya enye eno no ode soma difo no ode soma ye ne o masenka no sa na tie ede wanhwe ye ne ye wo se ngame nka de wo ye na no wo se bi Nyankopon nipa me ba be ye sinti dua ma wo nenso na me kan hini ne tene ho asempa ade ntia wo do asori esene Onyankopon asem ena wo nso nim se Nyankopon asem ne no ane baabro no ena nam se modem nwuma sua ne te baabro na sente munim se saa na obi ate asem ba ko we na se me kam obi ate ase munim se dem de makenka na nwuma sua te tworo konkron na se no saa na obi ate eno na edisi awieye ma edisi vu mu edisi vu awieye mai enso bia de na kenka hunu ene tetwere konkron na ase to omunim se saa na obi ate ndi yesoma na o kan hini saa na asofo ni Yesu Kristo ne breso na tiwo but insan karo de se na miro Yesu kura boshe shaka sa fro didi na miro Yesu Kristo kura boshe endo pesa o kire se sesie me wo hoyi enipa be no ba me nchen a se Kristo fam so hyenkom o kan eni ho huntasem Kristo fam so sanya ro nya ne awufu a mani frafu hu ade a me pa chew nipa be no ba me nchen o no nya ne sa wo mpe e kwa da ho ko fa ne fa so ne ko pehwe adoma chade me na me cheche enye odifu agema ne cheche eye ize Nyankopon na mo so de ba ko Kristo ne bo so no de ma ko pen ne hwe na mo sofo no kwa pa ne mu hu ne de yi nyemo na mo twa mo da pa yi nyemo na mo to mo pe nyemo na mo si apini egu won si tete won so na ba ya mo de ngo masua ne wa ko school wi na abaye sofo no be ese no omo ne create sa problem ni nyina odoma che watoto osumnya adwuma na ma ndu wo wa ye so ya apostle fo ina fo bu akamo afobu akamo wo de mse montena sentwen kopem da wo se da ne beba afobu akamo matrosem se na apostle tie monti apostle na se mo firi mo nguma suam madi sofo ache mu mete branch wa ha bikote branch wa ha se na apostle tie edie na sofo de soma awo edie na ize Nyankopon kurkunu ode soma awo maboni pahwete maboni pahwete mo si ahini ani kwa woni panim matro apostle nti afobu akamo dada mo si ni pa Nyankopon ahini ekwan mo ni mo nyam hunu nti aho mo pese ni pa ho mo nti mo sini po Nyankopon ani kwai sa apostles afobu akamo wodi amon twen kopem da ose ne beba eni ada mo bewuo munti akra nyina asensene munti akra ni aso biem de ti asafo ade ne munue atura somafo atura apostles munue se na apostles odwumatie apostles omo ba Ghana ye hunu tini ni ba akokora se na apostles odwumatie ma mo yira wo Nyankopon man munue edane ba betom se mo bo awade din na dane bedu na bo so se wo yi mama fifiti ase ansa na dane idru munue munsuntwa adwo
atoro apostles mo ajira onyankopɔn man ɔman na dane yi anofo ne miniminimfo munnue Munyam ka Nyankopɔn di Israel Nyankopɔn wasoma me sɛ mɛka makwan bɔne ho asɛm mehwɛ nipa ma na misu na awerɛho aka me mehwɛ deɛ nipa yɛ sɛ Onyankopɔn kɛ sɛ ɔyɛ onipa na hwɛ deɛ nipa yɛ a nipa wura fi sɛ nyame bi wɔ hɔ monti miniminimfo nti mo pa asɔre dɛm di brɛ sene mo nkwa mo dwena asɔre dɛm di brɛ mo pɛ no sene mo kra mo a mo dɔ asɔre dɛm di brɛ sene mo kra mo nnue na mo suntwa adwo medɔfo no mma mfa wonsia na Nyankopɔn yɛ adom a ɛbɛto aso odifo Adwuma Benjamin ni Israel Nyankopɔn nam no ho so na miro Yesu Kristo so asom me awon to aso yi mu de awie me akwan bɔne ho nsɛm na soma me me se pebre ne twen do soma me no so do miro Yesu obedo me wa no miro Yesu awon no me ma sen kan nye di nipa su di nipa dwene ho asenka ne nye de nipa nim na nim sɛ no na yɛsɛ wɔka da bi de fimiro Yesu na ka nipa nyina akwan bɔne ho asɛm ɛhwɛ nipa nim ɛhwɛ no korɛ nsuro nipa ɔbrɛ ne akɔne abadie nyina sɛ da koro pɛ nipa bi wu obɛbu naten sɛ Israel konkon Nyankopɔn yɛ wadom abɔdeɛ nyinaa mu ɔde ne nsa yɛ ɔwɔ ɔma sɛ ne suban so na wanhunu yɔfoɔ no wankae no obɛbu ho atɛn abɔdeɛ nyinaa mu nneɛma a wɔyɛyɛ emu dodo na wotimi fa wesa mene na saa adeɛ ne deɛ ntimi nye bibia nsuo nkwa ne gu ne so ɛdeɛ ne nsuo nom ne nsuo didie enso fa nsuo mene edi dware di no aduan odi ye bibia obebu ho aten Nyankopɔn ya adoma kwasi ade bihia Rachel City Kumasi adwoso achiankuru Rachel City Kumasi adwoso achiankuru number na wo TV ne so no betumi afa na wafrɛ de wasi buru no ofra ba ko ye 0539 224 999 0539 224 999 ba ko no so ka no betumi afa aka ho de 111 etwa etwo no fena ombechire okwai no no wetimi no difo Adwuma Benjamin hia Kumasi ya dwoso echen kurum Rachel City ahaya Rachel City hwane de waye adwuma bre hwane wasɔre ne so a na ne komo bu no obre ope ohomia ma ne kra sa krofrinti no soma me eso de anigye be som Nyankopɔn no ahyire Awurade dini na waka ne mani ye de akyere wa won to aso yi mu wo de anigye be som Awurade be ka ne mani ye akyere awon to aso yi mu edofo na me yadoma ebe to aso okina ka kire wo nua se
Righteous TV Israel Nyankopon nam na humobro so wama kwan sɛ deɛ wɔpɛ so de bɛgye akra no kwa fɔma ne din awɔ ntoatoa so yi mu ɔka na yini ho asɛmpa deɛ ɔhɔ ne firifiti ase ne huntaeɛ na masofo nti na ho nso ma ne bɔhyɛ adadi ebie so sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ wɔ awɔ ntoatoa so ne nkwagye nti sɛdeɛ bɛyɛ nipa ma nkwagye bɛwie pɛ awɔ ntoatoa so bɔne so nam ho nso da nadi de akyɛ na kɔ odifo adwuma Benjamin ɔka kyerɛ amansan ɔnscan na fidie no mfantoɔ multi decoder no so ɔnscan Righteous TV asɛnka n'akyi ahoɔden ne tumidie ne nsɛnkyɛnne ahoɔdeɛ ɛno deɛ ɛyɛ asɛnka n'akyi ɛntosoɔ deɛ ɔsoma amene saa na ne bɔ hyɛ teɛ deɛ ɔsoma amene no saa na ne bɔ hyɛ teɛ nti wo nua nscan na ɔno nso nya bi ka ho asɛm kyerɛ wo nua sɛ ɔnscan Righteous TV wo nua wodɔ no na ho sɛ ɔno nso nya nkwa a ɔpɛ ɔnscan Righteous TV ɔpɛ sɛ ohunu Awurade ɔpɛ sɛ ohunu Kristo yi a ɔpɛ ɔnscan Righteous TV ka kyerɛ wo nua so wɔ aburokyire a ɔnso ɔnscan Righteous TV wɔ ne phone so ɔbɛhunu odifo agyeman ɔnso bɛte nsɛm no bi na ɔno nso wɔhunu deɛ atwa so wɔyɛ makwan bɔne ho nsɛm deɛ montwɛn mi o na deɛ wate no wate bi maka ho aduane ne yɛdi a kafe yi ɛna me ɔhoro yɛ me nsa afei na kasafoni no magya nom Nyankopɔn nam na humɔborɔ so aba ka kyerɛ wo nua no scan kwasi ada yɛbɛhyia me Nyankopɔn yɛ adom a ɛwɔ Righteous City ha MCR Nyankopɔn nhyira wo bia odifo agyemani Righteous City ni Nyankopɔn aso wie nka amen